Everybody say, Obebo afeno afrisiano ebotri diamobi. Everybody mo afi ebotri fancy obiwai wo Yesu Christo dim. You crown the year with your goodness. You crown the year 2023 with your goodness. However difficult the year will be, all that I want to announce to somebody is that God is going to crown the year for you. That's it. May that word of God drop into somebody and into the soul, spirit, the body of somebody that God is going to crown the year for you. You crown the year with your goodness, your way overflow with plenty. Every crown and closes. If you are esi, then afudo sabato sono ensimau. Enkwa wiemau. Uhapa. May there be an enclosure for somebody. May there be encapsulation for somebody. Whatever you started, may you see the enclosure of it. Enkomesia no say, Amino. Somebody here in the name of Jesus. Make wo Yesu Christo demon. Yesu Christo demon. It finishes and it completes. May God crown this year 2023 for somebody. Nyeshe baby a ancestor. Nyato baby a ancestor. No me obi de to wosoro no me no enhohoronko. Amane no enhohoronko. Enugwase no enhohoronko. Eka no enhohoronko. Bone no enhohoronko. Nyawo mpe no purge. Bible say a purge. Enhohoro. Edeme pa ni say nyashe wosono I purge it in the name of Jesus of Nazareth. Father Lord, we are here into this month believing you to do the extraordinary with us. Father, may we go with an unction to function in this month. Father, let your goodness and mercies locate us. Father, grant us a testimony. Christo yen nanti munkodi 28th of February. Na de ye hwe kwan wo de ato yen saso e wo Yesu Christo din mu. Amen. Osumi yenso Awurade ankasa nija eni wanim. Ohia watamfo a wonhu oja. Omo akukudro. Omo yekodro hunhum. Na adwene a wo de ato adwene so se wo koye no. Oma ne tu America emawo. Onhwehwe aboafo emeboa na onye wo ho nsenkyerene. Ewo Yesu Christo tenemonti. Amen. Radia sense. Obema watamfo a wope wo ntokwa no. Wope wo seye no. Obema wona hwe ase wo wanim. Obema wona hwe ase e wo wanim. Ewrade man nyesa ama. Bosumi we ya yawrami. Dodro no a wopese wo sewo. Ankura binom a wabɔ wo ntirim se asema se de ɔyɛ kwa. Saa onipa no onika no hwe ase wanim. Yesu dinim onika no hwe ase wanim. Yesu dinim onika no hwe ase wanim. Ma wona a wotoato aso no nyina won America engban firi wanim. Yesu Christo din mu Awurade adom memra wo so. Bosumi we Awurade ani onyam empue wo so. Awurade ani onyam empue wo so. Ne eso akata no a enadi no bosumi we enadi wo Yesu Christo din mu. Na certain Yesu Christo adom enkan. Amen. Deɛ wɔka sɛ hwɛ meyɛ ade foforɔ bi afei na ɛfifire na wohuyɛ no deɛ wahyɛ aseɛ wɔ brɛbɔ mu a ɛfifire no ɛnyini frɔmfrɔm ɔno ɛma ne nyini na wontwa so aba ɛmmɔho bosomi mu ɛne na adi anim nyinaa ɛwɔ Jesus Christ din mu. Amen. Awurade say ayɔbɔ nkuruma botiri ka amen. Awurade say obɛhyira bosomi mu ka amen. Awurade say obetie o mpaebɔ bosomi mu ka amen.
Awurade sɛ ɔbɛma wo fi adidi amen ka amen. Na ɔbɛma wo nhyira ayɛ kɛse. Awurade sɛ obeyi w'atamfo afi w'akwan mu. Na ɔma w'akwan ayɛ petee. Awurade ma yɛ saa ma wo. Awurade ma yɛ saa ma wo. Awurade ma yɛ saa ma wo. Yɛn Awurade Yesu Kristo Nyankopɔn dɔ ɛne sunsun kronkron ayɛnkofa na hwɛ mo so. Na ɛne mo ntra ɛnnɛ ɛne bosom yi nda nyinaa ɛne nnɛ ɛwɔ yɛ anim no. Nyame agya ɔba ɛne honhom kronkron din mu. Amen. I'm grateful, Lord, for bringing me and my family into the second month of 2023. Heavenly Father, I am grateful for the month of crowning unto fatness in prosperity, fatness in purity, fatness in peace, fatness in promises, fatness in praise. I decree I shall see the goodness of the Lord in the land in this month. I shall see, I shall enjoy, I shall experience the wonders of God in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, I break free from all forms of slavery in the name of Jesus. In this month, I decree upon my life that failure and calamity will never be my portion in the name of Jesus Christ. I speak and prophesy by the power in the blood of Jesus that Ghana, my family, and everything around me will see the move of God and deliverance in the name of Jesus. I stand in the blood of Jesus. I stand in the blood of Jesus. I stand in the blood of Jesus, and I reverse every untimely death, predicament, and disgrace in the name of Jesus Christ. I decree and declare I shall walk through these 28 days of February in power, in wisdom, in favor, in righteousness, and in fulfillment in the name of Jesus Christ. I am blessed. I am blessed to discover for recovery. I am blessed to see the wonders of God, because the Lord is crowning my year with fatness. Amen. Anɔpɛ ma wakɔ ababa Awurade twediampo Nyankopɔn tiasefo no ahengua anim. Nhyira nka Awurade de nsa anɔpɛ nso ɔde yɛn nkwa akyɛ yɛn na wadom yɛn. A midweek prayer session at Anidaso Bere, Okomai 97.1. Yɛnsiesie wɔn sɛ ɛba abɛbɔ mpaeɛ anɔpɛ yi na yɛasrɛ Awurade sɛ ɔngye yɛn, ɔnkoma yɛn, ɔnnima yɛn, ɔnkama yɛn ɛwɔ Yesu din mu. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God.
Na enano pay yesterday Psalm 35 and I hear Baby Bompire. You know Barima Franklin and more Ewa Franklin as you been count. Papa and Council and Anope. Okay. Na yeguswara yebabe bompai bre eko nanim bia wo bia frewunua kofre adamfo frewunua na yenkoso momu na yenkoso hwe rade anim. The Lord has been good to us, the Lord has been faithful to us, and we want to go before the Lord. Psalm 35, we read the first 7 verses. Yankai Psalm 35, 1 to 7. Psalm 35, 1 to 7. Psalm 35, 1 to 7. American Brofuno 35, 1 to 7. O say, plead my cause, O Lord, with them that strive with me. Fight against them that fight against me. Take hold of shield and buckler, and stand up for my help. Draw out also the spear, and stop the way against them that persecute me. Say unto my soul, I am thy salvation. Let them be confounded and be put to shame that seek after my soul. Let them be turned back and brought to confusion that devise my head. Let them be as chaff before the wind, and let the angel of the Lord chase them. Let their way be dark and slippery, and let the angel of the Lord persecute them. For without cause have they hid for me their net in a pit, which without cause they have digged for my soul. Let destruction come upon him at unawares, and let his net that he had hid catch himself. Into that very destruction let him fall. Eradiasem. Psalm 35, 1 to 8. Inyom edia sa enum esong a edikan no. Osi Erade wone won a wone me ham no nham. Wone won a wone me kono nko. So nchem ne nkata nim mu na sore boaboa me. Twipia na si won a wata me kwan watan me no kwan. Na kyerɛ me kra sɛ wagye nkwa ne me, na wɔn a wɔhwehwɛ me wuo no ma wɔn anim ngu ase, na wɔn ani ewu, na wɔn a wɔpɛ me bɔne no mfa ahohare nsane wɔn akyi, ma wɔn yɛ sɛ ntɛtɛ mframa anim, na ma Awurade bɔfo nsum wɔn ngu, ma wɔn akwan mu nrusum na enye totorotoro, na Awurade bɔfo ntae wɔn, na wesun nea wesun me fidi wɔn amena mu kwa, na wetumi kra amena kwa, na wesun me fidi wɔn amena mu kwa, na wetumi kra amena kwa. Adolfonum Erade Assembly. Asidanka Erade din. Anopay na usiesie wo ho fiase na ene Erade da cho anopay. Okasa yete. Erade de nkwa ma wanopay. Yemfa aseda enikabia emme Eradeebompaya de Erade sen anopay. Ewo Yesu Kristo din de Erade sen anopay. Bia wo bia pija woni me Erade na kase Erade me da wasio. Bia wo bia pija woni me Kristo na kase Erade se Erade insha kan din. Ora na no be yadawase. Ipeja odino. Ana no be your crown. Yadawase.
wase yɛda wase yɛne yɛn fi yɛkase yɛda wase yɛne yɛ asafo yɛne yɛ busua yɛne yɛ dwumayɛfo yɛda wase yɛda wase yɛda wase yɛda wase yɛda wase Yesu Kristo din mu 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 yɛda wase yɛda wase yɛda wase yɛda wase ora yɛda wase o Papa Yesu yɛda wase o ora yɛda wase o ɛwɔ Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu yɛda wase yɛda wase yɛda wase yɛda wase ɛma nkwa foforɔ a wode ama yɛda wase yɛda wase yɛda wase yɛda wase yɛda wase Yesu Kristo din mu yɛda wase yɛda wase yɛda wase yɛda wase ora yɛda wase o Papa Yesu yɛda wase o Yesu Kristo din mu yɛda wase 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 praise the Lord yakase yɛda wase Papa Yesu yɛda wase ora yɛda wase yɛda wase yɛda wase yɛkura din no ɛnano pe yɛda wase yɛda wase yɛda wase yɛda wase yɛda wase yɛda wase ɛwɔ Yesu Kristo din mu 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 yɛda wase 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 ɛma yɛn nkwa ɛwɔ busumi mu yɛda wase yɛda wase yɛda wase Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din in the name of Jesus. Lift your voice and thank Him. Continue to thank Him for everything that He has done in your life. Thank you for everything that He has done in your life. Thank you for everything that He continues to do. That the Lord will play your cause. Thank you that He has played your cause. Yada wase ema nkwa wode atom ye busumi mu ene den so yada wase e wo nkwa wode against them that fought against you you. Yada wase Yes, He has held the shield. He has held the shield. He has held the shield and the backlash. The Lord has stood up for you. Thank God. He has stood up for you. Thank God. Yada wase and you ready no way you fan. Yada wase yada wase yada wase and you ready no cry. Yada wase yada wase yada wase and you ready no so yemu yakase yada wase yeni asafo yakase yada wase yeni fasida manena no pay woni wabusa for dan erade yakase yada wase yada wase yada wase yada wase yada wase orana senta enya wa yana ne nsani enfata yana nanka Papa Yesu yeye tontoro wa bi yana no pe o ma yada wase yada wase yada wase yada wase yada wase yada wase Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu yada wase yada wase yada wase yada wase yada wase yada wase ora yada wase Papa Yesu yada wase ora yada wase ora yada wase ewo Yesu Kristo din mu yada wase yada wase yada wase yada wase yada wase yada wase ewo Yesu Kristo din mu ewo Yesu Kristo din mu ora yada wase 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 Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu wa tom nti ora yakase yada wase ngo sra nti yakase yada wase ewo Yesu din mu ewo Yesu din mu ewo Yesu din mu ewo Yesu din mu in the mighty name of Jesus. Ye trust your bompaye ye bompaye ade Erade asese Erade ahoden Erade tumi Erade basa na ahoden ekura yen da Erade asese busumi nso Erade bedin kunima ma Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu ora na no penso wo ma yada wase ora se o se na ofata ye o se na ofata ana no penso ye koso ada wase e wo penso a wo de yen abedu ano pe Papa Yesu wo ma yada wase o ma ye kase yada wase e wo Yesu Kristo din mu o ma ye kase yada wase wa hwe yen so yen ejuma yen ko yen bemu nyina wa ma yen ho antochi na bi ebi wi nso yende yada so yeti ase enye ya ho fe enye yen ne ye pebi enye yen ne ye pebi uma afi koi ma afi beto ye ma yesi afi ne mu ewo the second month yene ebusuan ya kase yada wase yene ya asafo ya kase yada wase ewo Yesu Kristo din mu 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 ora yada wase yada wase yada wase yada wase yada wase won pempen so de ma
abedu Yesu Kristo din mu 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 yada wase yada wase Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu Yetu yaso abompaya no pay. Ye bompaye se Ewurade mane unkronkron she ma busumi nyina. O mane unkronkron she ma na watwi na. We pray that the Holy Spirit will empower, the Holy Spirit will strengthen, the Holy Spirit will take the central stage of our life and influence everything that we do, our speech, our thinking, our way of life. Ye bompaya no pay. Otun sa says Ewurade ma unkronkron eme shemema. Ewurade ma unkronkron eme sisi mi. Ewurade ma unkronkron efa hode foforo mre mi. Ma unkronkron efa sisi foforo mre mi. E wo Jesu dem ye bompaya. Ye bompaya. O Papa Yesu anope so ma e wom se ensene enfatade. Enso ora anope so ora brabe domboaye. Papa Yesu brabe domboaye. Yesu Kristo dinemu ora brabe domboaye yeni yefi yeni ejumemu fo yeni asafo Papa Yesu ora anopeti wenim ehwe woma ora anopeti wenim ehwe woma Yesu Kristo dinemu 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 yadawase you Papa Yesu yadawase ora yadawase you ora faon konkron besra omo ewo Yesu dinemu ora faon konkron besra omo maungo srani binto yensu ewo Yesu Kristo dinemu enano peti weni metra oma anopeti weni metra oma ewo Yesu Kristo dinemu ewo Yesu Kristo dinemu ewo Yesu dinemu one word Messiah ewo Yesu dinemu ewo Yesu dinemu ewo Yesu dinemu ewo Yesu dinemu yeriko so abompae akache owura no enano pei se bebi biara wotayen bebi biara wodi yen echi se wo peye enimguase enano pei busumi mu wo peye enimguase owura nankasa ma won kwanso nye totrotro owura ma won kwanso nye totrotro ewo Yesu Kristo dinemu ewo Yesu Kristo dinemu ewo Yesu Kristo dinemu ewo Yesu Kristo dinemu wa hoden ni ewo utumi Yesu Kristo dinemu ewo Yesu Kristo dinemu enano pay ewo Yesu Kristo dinemu ewo Yesu Kristo dinemu ewo Yesu Kristo dinemu bibi biara eretatayen sempo efi ebusuen nemu sefi asafo nemu impo se wo we djuma nemu Yesu Kristo dinemu Yesu Kristo dinemu oma won kwanso nya totrotro oma won kwanso nya totrotro na oma ne bofo no entai won Yesu Kristo dinemu Yesu Kristo dinemu Yesu Kristo dinemu Yesu Kristo dinemu on Taiwan enano pe on Taiwan enano pe on Taiwan Yesu Kristo dinemu on Taiwan Yesu Kristo dinemu on Taiwan enano pe ewo Yesu Kristo dinemu ewo Yesu Kristo dinemu on Taiwan bibi biara wo pewo enimguase on Taiwan ewo Yesu Kristo dinemu bompa ya serva de se bibi biara busumi ehintawa ebe sore tia yen ehintawa ebe yosi akwan ehintawa ebe ku etia yen ehintawa eri ma yenu ni nyame pese yedu ho ye bompa ya serva de se erade pa ho tama erade danedi oti ni ehinta no ono erade danedi bibi ni ho ehintawa erade ni ye bompa nsere erade ye bompa serva Yesu Kristo dinemu ora ye kwaso abompa ya esrese Papa Yesu enano pe bibi biara erisiw yankwan se ebusuen ni mu se asafo ni mu se ejuma ni mu se oman ni mu bibi biara erisiw yankwan bibi biara erisiw ye no wontem kwan bibi biara erisiw ye ne ejuma pe bi kwan bibi biara erisi ye ne yan akwantu bi mu kwan no Yesu Kristo dinemu ora yifio Yesu Kristo dinemu ora yifio Yesu Kristo dinemu ora yifio ewo Yesu Kristo dinemu ewo Yesu Kristo dinemu ewo Yesu Kristo dinemu ewo Yesu Kristo dinemu
In Ɛwɔ the name Yesu of Jesus. Kristo din mu. Erade, Ɛwɔ Yesu wa ho Kristo den din ni mu. utumi. Ɛwɔ Yesu Enda ni Kristo din nadi, mu. enda ni Ɛwɔ nadi. Yesu Kristo Nia din mu. ehinta no, Ɛwɔ enda Yesu ni Kristo nadi. din mu. Nia Ɛwɔ akoshe Yesu bedi, enda Kristo ni din mu. nadi. Ɛwɔ Yesu Ɛwɔ Kristo Jesu din din mu. mu. Ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Ɛwɔ Jesu Kristo din mu. Ɛwɔ Jesu Kristo din mu. Yɛtoa so abɔ mpa. Yɛbɔ mpa yɛasrɛ Awurade. Yɛbɔ mpa yɛasrɛ Awurade sɛ Awurade mfa ne nsa nto yɛn man so, ɔmfa ne nsa nto yɛn kurodua so, ɔmfa ne nsa nto yɛn afiafi, ɔmfa ne nsa nto yɛn abusua, ɔmfa ne nsa nto obi bia so. Yɛsrɛ Awurade sɛ ɛsane ne bibi bia busumi ɛbɛko atia yɛn no yɛfa tumi ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Yɛbɔ mpa yɛsu nhyehyɛ biara ɛte saa no kwan ɛwɔ Yesu din mu. Yɛbɔ mpa ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Owura wo ma yɛrebɔ mpa yɛ ɛsrɛ Papa Yesu ne yɛresiw yɛn kwan, ne yɛresiw yɛn ne yɛn aware bi kwan, ne yɛresiw yɛn ne yɛn adwuma bi kwan, ne yɛresiw yɛn ne wo ntam kwan, ne yɛresiw yɛn adom bi kwan. Yesu Kristo din mu. Yesu Kristo din mu. Owura osi akwan biara wɔ yɛn abrabɔ mu. Wone ne ndi o, wone ne ndi ɛna no pe o. Ɛwɔ Yesu din mu. Wone ne ndi o, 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 bibi biara ɔmpɛ yɛn yɛdie biara. Owura wone ne ndi ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Draw out the spear and stop the way against them that persecute me. Yes, Lord. Anɔpɛ yɛsrɛ Awurade sɛ Awurade ntwe ne piaw na wɔn a wɔtaa yɛn, wɔn a wɔtaa yɛn, wɔn a wɔhwehwɛ wo, wɔn a wɔpɛ wo kra, ahwete wo, atete wo, apansam wo. Awurade ntwe ne piaw. Yes, Lord. Odontufu sɛ Awurade twe wo piaw na Awurade taa wɔn. Awurade twe wo piaw na kata wɔn. Yes, Lord. Awurade twe wo piaw na Awurade si wɔn. Yes, Lord. Wobɔ mpa anɔpɛ sɛ Awurade ntwe ne piaw na ɔnsiw atamfo dɔm a wɔsɔre Yes, yɛasɔre Lord. busumi yɛbɔ mpae sɛ Awurade ntwe ne Ɛwɔ piaw. Yesu Ɔmfa nka Kristo wɔn din nyinaa mu. mu Ɛwɔ ɛwɔ Yesu Yesu din mu. Kristo Awurade din mfa mu. nka wɔn nyinaa mu Ɛwɔ ɛwɔ Yesu Yesu din mu. Kristo din Awurade mu. mfa nka Ɛwɔ wɔn nyinaa Yesu mu. Kristo Oh din Lord, mu. draw out Ɛwɔ your Yesu spear Kristo and din stop mu. the Ɛwɔ way Yesu against them Kristo that din mu. persecute your Ɛwɔ people Yesu in the Kristo mighty din name mu. of Ɛwɔ Jesus. Yesu Kristo In the din name mu. of Jesus. Ɛwɔ Yesu Those that Kristo din persecute mu. your Ɛwɔ people, may Yesu they be Kristo stopped. May din they mu. be stopped. Ɛwɔ Yesu Those that Kristo din persecute mu. our Ɛwɔ children, may Yesu they be Kristo stopped. din mu. Those that Owura persecute ebusua ne mu wɔn a our wɔdi family, may they akyi. be stopped. Owura In asafo the ne mu mighty wɔn a name of wɔdi Jesus, akyi. let them be Ɔman stopped, ne O mu God. wɔn a wɔdi akyi. Owura wɔn kasa atwe wo pia Let them be fesi wɔn stopped in the kwan. mighty name of Yesu Jesus. Kristo din Let them mu. be Yesu stopped in the Kristo name of din mu. Jesus. Let Yesu them be Kristo stopped in din the name mu. of Jesus. Yesu Kristo din mu. Father, let your Yesu power, Kristo din mu. let your Yesu Kristo power din stop mu. them. Yesu Stop Kristo every din mu. aggression, Yesu every Kristo din mu. aggression, Yesu every Kristo din aggression, mu. Yesu every Kristo din mu. aggression, Owura ma every w'ahoɔden aggression. We stop stand in wo. the name of Jesus. Owura ma We stand in w'ahoɔden the name of nsi wɔn Jesus. kwan. Every Owura ma wo pia no aggression, nsi take wɔn kwan. hold of your Owura ma wo sword. kwan no Take hold of your ma wo sword, O kwan no. God. Owura ma Father, sum draw also nduru out wɔn. your spear. Owura ma sum Lord, nduru stop wɔn. them, O God. Ɛwɔ Yesu Stop them. din mu. Those that Ɛwɔ are Yesu din fighting, mu. those that Ɛwɔ are Yesu plotting din mu. evil, those Ɛwɔ that have Yesu plotted din mu. evil against Ɛwɔ us, Yesu let them din be mu. stopped in the name Wɔn a of wɔn Jesus. pɛ Let your yɛn yie power stop biara. them. Wɔn a wɔpɛ yɛn animguase biara. Owura ma wɔn kwan so nduru so. Ɛwɔ Yesu din mu. Ɛwɔ Yesu din mu. Ɛwɔ Yesu din mu. Ɛwɔ Yesu din mu. Ɛna no pe ma wɔn kwan so nduru so. Ɛwɔ Yesu din mu. Ɛna no pe ma wɔn kwan so nduru so. Ɛwɔ Yesu din mu. Ɛwɔ Yesu din mu. Fa wo pia no fesi wɔn kwan. Ɛwɔ Yesu din mu. Ɛwɔ Yesu din mu. Ɛwɔ Yesu din mu. Wɔn a wɔtaa yɛn ɛwɔ yɛn adwuma mu. Ɛwɔ ebusua ne mu. Ɛwɔ asafo ne mu. Ɛwɔ ɔman ne mu. Oo busumi yi papa Yesu busumi yi. Owura atwe wo pia fesi wɔn kwan. Owura atwe wo pia fesi wɔn kwan. Ɛwɔ Yesu din mu. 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 Bebi biara attack biara fi. Bebi biara attack biara fi. Enanope. Ora kasa.
We ora are praying, kasa oh God. ora kasa Lord, ora kasa let them- baby let biara them otiefu scatter. bi wo Let them baby scatter. biara obi In biara the wo name of na Jesus. otan bi Let them scatter, oh edinechi God. Let ora them scatter. Let ora your chopia spear- ora let your chopia spear ora destroy, chopia destroy, ora chopia destroy ewo the- yesu the dinemu career ewo of death, yesu career dinemu of ewo bad news, yesu career of dinemu bad news, ewo career of yesu disgrace. dinemu ewo Let your yesu spear dinemu deal ewo with them yesu in the name of dinemu Jesus. ewo Let your yesu spear deal dinemu with ewo them in the name yesu of Jesus. dinemu Let ewo your spear yesu deal with them, dinemu O ewo Lord. yesu Let your dinemu spear deal ewo with them. yesu dinemu ewo Ikarabadabo yesu shaba. dinemu ewo Labrato yesu dinemu kabadaba. ewo yesu dinemu Ayantarabadaba. baby biara baby biara Zovedeveleve. attack biara fi Lebrato sɛ yɛ busua ne mu Madibro sɛ yɛ ɔman ne mu tepelendo. ora kasa ora kasa ora kasa ora kasa yesu kristo dinemu yesu kristo dinemu ora kasa ora kasa ora kasa ɛwɔ yesu dinemu. Jesus Christ dinemu. In the mighty name of Jesus. Let them be confounded Yes, Lord. and put to shame. Yes, Lord. Let them be confounded and Yes, be put Lord. to shame. Let them be confounded and be put to shame. That's sick after my soul. That's sick after the soul of your people. That's sick after the soul of the church. That's sick after the soul of the righteous. That's sick after the souls of our children. Oh God, let them be confounded and be put to shame. Yeah, bompire no pese. Ahohom ni tumi die bibi biara. Sorry, etatai shushe. Nyamema kra sick for the soul to do what? To destroy the soul. To do what? To use the soul for other evil agenda. We are praying anything that invite, that call, that summons the soul of individuals, innocent people, the souls of innocent people that has been caged and has been locked up in prison. We are praying by the power in the name of Jesus. We release the imprisoned, we release the oppressed, we release those that has been held bound by powers that be in the name of Jesus this morning. Oh, bompire will just today. And no pay bibi biara achichere akrabi ashebebi akrabi ye bompire will just today. Who since onyame ba wutie yan no pay mayeka yedi mom ne bompire so obi biara okra biara tumi bi achichere no we release them. That is our commandment. We are praying to release them in the name of Jesus. We pray. We are praying that, oh Lord, let them be confounded and be put to shame. Those that stick after our soul, that stick after the soul of all the listeners of Akuma and Anidaso Bere. We are praying in the name of Jesus. Let them be put to shame. Let them be put to shame. In the name of Jesus. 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 Let them be put to shame. Let them be put to shame. Let them be put to shame. Anything pursuing the souls of your people, whatever is targeting the soul, we pray this morning for healing, for healing, for healing, for healing, for healing. Eradi bompayo, wayarisa enchufa Ghana, ofa hudi enchufa Ghana, enchufa omenyimu, na eradi atati biara Yesu Kristo dinemu ma ayaresa inya obabidi enanope ewo Yesu Kristo dinemu ewo Yesu Kristo dinemu ewo Yesu Kristo dinemu ora mahuhu mu fahudi inya yante ora mahuhu mu fahudi inya yante ema yen ebusua ema yen nuadom ema yen maamenom ema yen papanum ewo Yesu dinemu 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 nkwasum biara yeshemu enanope ora yen ewo Yesu Kristo dinemu ora yen ewo Yesu Kristo dinemu ewo Yesu Kristo dinemu ewo Yesu Kristo dinemu nkwasum biara ema yenhu enum onyam enanope Yesu Kristo dinemu Yesu Kristo dinemu Yesu Kristo dinemu Yesu Kristo dinemu Yesu Kristo dinemu. Is that I say unto my soul, I am thy salvation. Say unto my soul, I am thy salvation. And if I will bomb pie say, may the salvation of the Lord come upon you. The man in kwaji
We want to pray for the salvation of the Lord for our family. We want to pray for the salvation of the Lord for our land. Lord. We want to pray for the salvation of the Lord for Yes, our community. We want to pray for the salvation of the Lord upon our nation. Yes, May Lord. salvation sweep across the length and breadth of our dear Yes, country. Lord. May salvation sweep across your family. Yeah, bompa say, Eradima enkwaji pon nkwaji safin to yemfi ewo Yesu de ye bompa. Ye bompa. Ewo Jesu demo. Ewo Jesu demo. We are praying. Let there be salvation. Let the salvation of the Lord. Salvation of the Lord. Salvation of the Lord. Salvation of the Lord. In the name of Jesus. Salvation of the Lord. In the mighty name of Jesus. Salvation of the Lord. Rapasavadi andobros kava. La brande bede boshava. La branda barabazibede boshava. La zibedi andobros kava. La brande bede boshava. Azebede yɛne yɛfi yɛne yɛ maame yɛn papa yɛn busua yɛn yɛn namfofoɔ owurama nhyira soronko bi nka yɛn owurama nhyira soronko bi nka yɛn owurama w'anim nyam ndɔɔso mma yɛn owura te w'anim ɛkyerɛ yɛn owura te w'anim ɛkyerɛ yɛn owura te w'anim ɛkyerɛ yɛn ɛwɔ yesu kristo name of Jesus. Baby, I will be apagya on sending father at all kuma so. Na waka we Eradi Yesu. Ena no pay. Una mo adom so. Wesiesie me. Ama busumi. You crown my year. With fatness. Mijina wasem so say. Busumi ya mi wo mu. Menim ri ngwase. Esa se waka akire me say. Won a wota me. Na wohwehwe me. Aseme no. Obema won anim aguase. Me bompire no pay. And Guassi Bia, Ewan, a watch him, Ewa Busum him, me saying in a saying, Meduding saying, Meduja training, Ewa just let us pray. We are praying, averting, we are praying, reversing, we are praying, destroying, we are praying, breaking every trap of disgrace, every trap of disgrace, every gate of disgrace. Every door of disgrace, every door of disgrace, every plot, every program of disgrace, we come against it in the name of Jesus. We come against it in the name of Jesus. We come against it in the name of Jesus. We come against it now. Labrados Cavadia, Lebrande Boscava, Lemana Badaba, Lebron Tabelebedaba, Las Vadidia, Lebranda, destroyed. Yesu Kristo dinum urashimum Yesu Kristo dinum urashimum Yesu Kristo dinum urashimum wanga watata ewo Yesu Kristo dinum ewo Yesu Kristo dinum in the mighty name of Jesus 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 ewo Yesu Kristo dinum ewo Yesu Kristo dinum ewo Yesu dinum ewo Yesu dinum ewo Jesu demo. Ewo Jesu demo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yeah, Bompire, you are praying for a testimony this month. Yes, Lord. You are asking God for a testimony. Yes, Lord. The God who ascends, he lifts his power, his grace, he lifts his power, he lifts his strength upon you. You are praying for a testimony this month. Lord. You are believing God for a testimony. He said Yes, that the just shall live by faith. Yeah. The just shall live by faith. Pray that the Lord will quicken your faith. The Lord will empower you to stand in faith throughout this month. Oh, Bompa say, Eradinfa ahwadin bi ni akwanya bi enomo. Na wudi jidi anantu busumu adansi dikesi ediwechi. Pray for that position. Pray for that grace. Pray for that strength. In the mighty name of Jesus, pray for that strength. Pray for that strength. That Lord empower me to stand in the realms of faith. And I pray that God, my faith will remain stronger. My faith will remain stronger. In the mighty name of Jesus. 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 Lift your voice in prayer. May the Lord equip you, empower you, for your faith to remain stronger. For your faith to remain stronger. Pray in the name of Jesus. Pray for the strength of the Lord. Pray for the strength of the Lord. Pray for the strength of the Lord. In
the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You are praying that as the world continue to place so much emphasis on so many other things, pray that your faith will grow stronger and stronger and stronger. You remain rooted in Christ. You will remain rooted in Christ. Oh, Papa, say, Bibi nchu fikristo nangase, Bibi nchu fear radimu, radimu jidimu, radimu nina pinti wonimu, radimu kontini wanda wa kwendemu, irrespective of what the world seems to profess. We are praying that our faith will grow stronger. In the name of Jesus. In the name of Jesus, God to pray that the Lord will empower and equip you to stand and remain stronger for Him. Defend Him. Stand wherever you are. You will speak of His goodness. You will speak of His goodness. You will speak of His goodness. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Yeah, bompire no pay. Yes, Rade ama yeman. Yes, Rade. To yenchem atutu among menbi. Jesus. We continue to bear the world in prayer. He said that we should pray for the world peace. Yeah. And we are praying this morning. Yes, Lord. We pray that there will be no more any record of death. Yes, concerning Lord. Whatever has collapsed in Turkey and the other places. Yes, Rade said. Disaster near to Renchema strategically planned. Yes, Rade said, may the Lord by His divine power. Eradin Trinipia no on Kenny name Sanin in Yamahura. Yes, he said, Ebe Triakra, Ebe Kumakra, Ebe Kumdom, a very multitude. Your bomb pistem, Eradia Huade, and Sunin in Anomaya. Nay, your bomb pias, Rade said, Obibia, Nua Kamumpo, a Busafimu, Eradian Casanfan and San Kanema. May the Lord grant us His peace. And may the Lord restore. May the Lord restore. The trust of the Ghana such a radin such and may the protection and preservation of God. And consume Yemen. Papa is a bomb pay Ankran Krabiara Ashawansa and Anope. Ryan Piboy and Pibonis. Pibonis, Papa is Raji Papa is a GMO, Raji Yesu dinimo Oraji yengu ewo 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 Yesu dinimo Oramanga na shawunsu Omani shawunsu Omani shawunsu Urakasa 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 ewo Yesu dinimo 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 Urakasa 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 let the kingdom reign. Let the kingdom reign. Let souls be won. Let lives be touched. Let healing flow. Let deliverance flow. Let your power flow. Let there be release. Let there be release of uncommon grace from your throne unto your people. In the name of Jesus. Ma osro ahoden ensan wo menso. Ma akrabibre enwu Awurade. Akra bebre ebidu Awurade ni. Akra bebre ebidu Awurade ni. Won wadwe my okasene. Won my confused. Awurade down where the trewon. Awurade down where the trewon. Won my ira ewo wuhamu. Awurade down where the trewon. Won Awurade ma hwehwe Awurade pagya won. Awurade pagya won. Awurade pagya won. In the mighty name of Jesus, we pray, O God, that by your divine power, nations will come to Christ. Nations will come to Christ. Communities will come to Christ. Tribes will come to Christ. Let the people receive. Let the people receive salvation. You are our salvation. Be our salvation, O Lord. Save our communities. Save our country. Save our continent. Save other continents. Let the name of Christ continue to reign as the name of salvation. In the name of Jesus, we pray, O God, let structure
churches and Ewo systems Yesu din respond to the name Ewo of Yesu Christ. din Oh mu. God, Ewo let your Yesu kingdom Kristo din spread. mu. Let Ewo your kingdom Yesu spread Kristo din from mu. coast to coast. Ewo Yesu In the Kristo mighty din name of mu. Jesus, Ewo let your Yesu kingdom Kristo spread din mu. from coast Ewo to coast. Yesu Kristo In din the mu. mighty name of Ora Jesus. kasa, Oh ora Lord, kasa, build your ora church. kasa, Oh ora Lord, kasa. build your church. Ora kasa, In ora the kasa, name ora of kasa. Jesus. Ewo In the Yesu name din of mu. Ewo Jesus. Yesu din In mu. the name of Ewo Jesus. Yesu din mu. In the Ewo name Yesu of din Jesus. mu. In Ewo the name Yesu of din mu. Jesus. Ewo In Yesu the din name mu. of Jesus. Ora kasa, In the ora mighty kasa, name of ora Jesus. kasa, ora Oh kasa. God. Ewo Yesu Oh din mu. God. Ora Oh kasa ma God. wo. Papa Let your Yesu kasa ma kingdom wo. spread Ewo from coast to Yesu coast. din mu. In Ora the kasa mighty o. name of Jesus Christ. Eradi nhyira bebree na no pɛ sɛ ɔne akuso ɛwɔ ha na yɛgu so rebɔ mpae. Eradi ma wonye nhyira. Mpɛmra a wɔrebɔ mpae for the kingdom of God to spread. It is your key mandate. Eradi bɛfa so ahyira. Yɛkae wo sɛ wobɛtumi afrɛ 0551 667755. Wobɛtumi afrɛ baabi a wo bia na yɛatoa so ahwɛ Eradi m'ani yɛ. Lift your voice and say I worship. Okuma 97.1 a midweek prayer session. Anidaso Bere midweek prayer session. You can reach us on 0551667755, or you can also get through with WhatsApp 0270191971. Then we pray. And I pay a radin share ourselves na ya boma bompai. We have the first caller on the line. Papa Chasunje kan. Asunje kan wo ma. Kan so. Yam ojo afọ tefu nyina ja. Asidan kan right. Mo pa ye mai ko dai mo wi ku so me juma ni. On lança. Kana train. Unu bia be sha be ko mo be juma mo asama. Oka to o dai o school on non competence and mo juma. So no juma skabai. And not the competence of it. It's always calculated as a pen or BBT. I had that thing a mouth for now. Walk home. Or my baby, if she a big man, I get back. Umpires, the place of the boy. Now, back in the map about you may moment for I said it. Feel so. Yeah, we are so happy every what's with us. And then we have demonstration. Yeah, we are collect properly. Because I'm penning for and go be all back when he na be a no now. I'm sorry now. No boy, yare, and the DP, that and that meeting. Yare at society. I don't know how to say. The high and sano. Oh, see, I know my. Nyamisha papa. It has Nyamisha, Yauras, Yagusa, Wompai Bomu. Your Bompai, Papa Nyamisha Bibi for such a prayer point. We're going to pray right now. Yakai, Yanyanomu, Yanyamianomu, Yanyamermanuma. As you say, Erade, yesterday Radima won, na Erade Tutuanamon, na 1 second, Juma, a year. A baby or her, and anyhow, it been so her. Na nyama bi entwitwa yiye ni nyina mu yesere rade se erade de otumi made nyina wie peye ye bompaye Yesu Kristo de name Yesu Father in the name of Jesus, Father in the name of Jesus. Ora na no pen so papa Yesu maya samba we lift up prayer on behalf of all yembom na be bi amaye anano pe papa Yesu maya mpa bonese employment and unemployment and some esha wonsa papa Yesu oman ni mu ora papa Yesu ya omaya sere ne se ora nya ochinchin ehwehwe etume bi ora te weni mekire no
Orate wenim lecture no. Orate wenim lecture no. Nya ope ejume bi mu kwan. Nya ohwehwe ejume bi ene day. Busume mu. Orate wenim lecture no. Orate wenim lecture no. Orate wenim lecture no. Empo nya owo ejume bi mu atinti ora wapa wabaw no. Ora mani kranhye. Ora mani kranhye. Ewo Yesu de nemu. Ewo Yesu de nemu. Ewo Yesu de nemu. Ewo Yesu Kristo de nemu. Ewo Yesu Kristo de nemu. Ewo Yesu Kristo de nemu. Ora ni ori hwehwe etume bi. Your the application bi akoto baby. Ora kasa. Ora kasa. Ora kasa. Ora kasa. Ora kasa. Ewo Yesu Kristo de nemu. Wo Yesu de nemu. Erade anope ye bompaye. Yeda wase ema yem papa yeda wase for this request. Na ye gyina mu de asrew se Erade fansaka obi biu ni adwuma ye. Erade anope adanse ni umachi busum yimu. Ewo Yesu din mu. Amen. Ye makwa baba kuma 97.1. Anidaso Yesu Kristo mo. Papa asintin kamunya. Enkamu. Mary Mandela Johnson. Papa mseputsene. Papa ikaibo. Yena yomomo kai mama etu. Situ memma. Wongo sidi kongo sidi ya duba wongo bang. No ka wonko no found there sinjin. And then so a good dia obi dia de dia right man ka enkan. Na abin doing na ya de na siama. De sebambo na na rusiane nema. Okay. Yebompaye. Nyame atumi ni na wo nyame awa dom wa hoden eye kese. Yebompaye de wafuna Mary eba wanim na yebompaye so de ebisade ni na efa emma ho efa ebusuya efa dofo won ebisade adwadi enini a wo mabeyi ni na mu ena no pɛ yesre se epeja kyerɛ wo Awurade a wo wadi ni na mu a wo madi ni na wie pɛ bibia Awurade wo ka ho bia wo ma ekwa wie pa ye bompa se Awurade ma ne dey ebe end na wo meyi dance di aye bebre wo meyi dance di ados bebre no ma ka mani ya kyerɛ se Awurade wadi nkunim ama wo ye bompa ye twitwa obonefo na gina tuni hihye biara mu na ye so se Awurade ni a waka ena nyina ni a waka ena ye ho ni a waka na mmerɛ mu ewo Yesu Kristo din mu. Amen. Erade nhyira obibia every busanfa ha ne de obesi yembre aso ha ne de obesi yehun se benu ye refre onfa nche ye na yene na yehopi se Erade beboa ye na nyame admo china yetumi ne na kasa yembre na so nti na sese yetumi di ebra wodi amaye wa ha no so. Erade nhyira o se anopai woni yen ehia yi ewo 97.1 Command Radio na yetumi bompae empire no ne de amepesa otu aso boni se Erade emani nkwaje kingdom advancement prayer saying say Erade ma wo nkwaje emfa wiase yes jeje amayaman yes hweakra ehye wudin anunyam that is the prayer Erade hwehwe se ogidi ni bia wodi wugidi bebo Erade mu na wabosa empire no thy will be done on earth as it is in heaven. Onyame nhyira wa ha yokoma 97.1 na no pay enuanu ma ye no hia bompai eye miaminua Franklin amo na okan ye ho na ye bompai midin e the Reverend Nathaniel Kingsley Entsie me Grace Asafo Akropong Basre Sofo Erade nhyira wo na onka wo ho ka se zigibi ye na friend Samuel Kwadwaka na anopai oboa ye chinchima free ma ye executive producer Yenra Kofi Ansonbafo KB Minsenche Obeba Beye Morning Show Erade nka abusuafo mu nyina ho na onnom ye no onso ye mu emma busumi ya yewura mu ye omanadom ye kase yekoso a eka mu se Akuapem and day ye kai the founder of Akuapem School, the founder, one single person who founded Akuapem School, Barrister Maswell Kweku Pukwuachampong. Barrister Maswell Kweku Pukwuachampong. Erade nkoso nka no ne abusuafo a wo Akropong na Erade nkoso sisi Erade ma yen sua nya oye na yen so baabi a ye wo bia yen build the institutions na dama bia ye ni ho a na ye no atumi atena yema ye ho
Erade asomdwe enka bibia yɛbɛsen ahyia ɛwɔ afidi so nyame adoma ɔkyena yɛatoa yɛn spiritual growth so Erade nhyira wo no nka ho yɛbɛsen akasa ɛwɔ Yesu din mu bye bye. Na yɛde akɛse brempɔn bibia bɛyɛ fine. Everything will be fine. Bibia bɛyɛ fine. Mo ani ndo Awurade so. Emra wabɔ mpa yɛ Awurade nka ho. Bye bye. Hey, little darling, don't you cry. Brother man, dry your teary eyes. Don't you know God is by your side? From side to side, through the